so. If you ask him, Mubasum now, some ye dear, Fenina Massa, one some, Visa, some ye, market a po, and any dear, is some party, a market a pa, some party, as I see so, and many dear, SOMPA FM, SOMPA TV, market a po, some party, Teaching what fidi and to SOMPA FM and TV. Nebema weni jie, any aketiapa. Nebema weni jio, sabra boy mo dajini. Be natural sooner, dear winya. Nebema weni jie, aketiapa so kamu. Market apa, our fidi in it to SOMPA FM and TV. Why? Yasin SOMPA mani akati apa na unu warada SOMPA de asit name unu market apa. Anopa no nsiabo bosome wo benim ne de to so do no wotwe ene memene ensempa yensan twerofo wo motase ne service pa ne ko ni mahaban bo ne nyina no to samufo ni mu a wo samuo anopai se ye TV no so na ahwe ya etese ahwehwe edi ne hwe se obaba behwe bie esan se kase baako ne mfoni ne kasafoni baako sada ena ehonkomo nyina da anopai Ekobo jesi sempremo wadoma so yasene Leicester Company Limited wama ya bro so papa bi ne apo sempa ama ye de atwi yense na ye ba bebe ne fita e de ama wo time da yenso ene nti bi mafo heba center ya Dr. Tam da so de time to yare so okutaye mo no pay ya no modudo 2074 de ya to ne din abefo se 2T74 no eno asem na meken eno nti ena 93.1 anopay Asante maya jatum utie en whole life SOMPA kase sempremo no a 101.1 na no ya to emantemo adehia won mo takwa ene ne mpotemo takura de SOMPA 103.3 ayiko 100.9 wode ma asante man ayiko adamfo pa radio o France abrochimamu sabre Macron monte so hode wato apeti be bia ma won mo jeso sebon 106.1 SOMPA tachimai na mom una mfimfiri mantem a kingdom abusua 98.9 eno SOMPA de wo sunwane no bora hinkro na 101.3 doma SOMPA eno amuna doma hinkro 100.7 doma FM wafa de amakodi boafo nyina nso anya bi kana Urban Radio ye live for ho abusua decoder no so ba FM stations no wono obenya yen eno achi 106.5 FM SOMPA no Accra na de asoso e Facebook ho so wonsa ebeka yen ena YouTube aburuchiri for de no SOMPA FM live ho so abusua yetuatua we ya manugu so yi no age baabia semframa abefo ntentamfidie no so na anopen nsemo a eba wakwan mu no de edi mu akotene ya obetie ne se eba ewiemu nsakrae akwampro edi egu akwan mu so de be na yebetime ne no akọ na akra na no empanimfo a wo moben ewo mu hwehwemu mu se Ghana ye boye homodem pa Forestry Commission wono mo nso se de ye friend se galamse ne de won babo modin ase won betimi atwa abahwe ano enti won kwaye ahodo won bo ho ban titru
ene Subiri River ene ne Forest Reserve no abusua anopai yebesan so awura mu e won nsɛmfoforo mu boundaries ahodo bi a asase e wo man Ghana mu ha sabio ye ne aman bi ahye so sade ye mu nsɛmte na bono afa hai ba bi a ehye ne da mpedemfo akɔ na de siye ɛhyɛ waso ene wani ɛno na anopai yɛde nso mo sɛ no nsi abre mu ɛkɔbɔgyasi sempere mo kase ebo man kwanso triple way man AGYA APPIAH APAM DADAA anopai me twa ne solo ɛde asomo afi yenye brena ensam no ne sere na basa yentutum famma ho de osi anamu ewo mrahye badwafie ewo man Ghana mu na na oponchecheku honorable ifrin waiting na wone pania wono eneda Ghana Climate Center of Excellence womo apadwumade bi ho ntemakura na yenkyerɛkyerɛ nso a womo de maadasa efa ewiemu nsakrai kwan a efa so asesa ebrabɔ ne enso abrabɔ a wose yesesa na yitimi di hia no na no na wo mo pa ho ntama no na opon wase maame Chowanshia Wallace Johnson wono na kasai na ne nkomodie mu no wode afutuo pii ne nkyerɛkyerɛ na ma opon sɛ sompa de mo kyerɛ a mo kyerɛ si ase na nkomoi de ye pa kyerɛ ntia ye pa ho Ghana Climate Center for Excellence was envisioned years ago, and we really wanted to create a space for communities to come, gather, and become educated about climate change, but also create a knowledge hub and an innovation lab for students to come here to become a part of the climate economy so that they could have a place to learn comfortably and more than anything, really have impact on their own communities. One of our programs will be the Youth Climate Corps, where we are inviting students from all over Ghana to come here to this location, and soon we will be branching off into other locations so that they can come and become educated about climate change. So why the GCCE? Why now? Because now is the perfect time. Wase ebere no ani sabri ya na wase wo mutia mo na so na mote niam bi ase ehunu ba bi a boto no kura na no wo na mode ehon kurawa ahye maame Chowanshia Wallace Johnson wono na CEO edema idea mo hono wono enene na oponchecheku edi nkomoyi abuso ye no nsia bre mu kase ebo sempremo ne na kwadwoje si aso ya sena ya no 2074 tete hodudu no na tamu da ya nso a Medimafo Heba Center wokutemu no eno a ene ede ma wo ewo TV no so ede ma wo radio no so no wadwenkyere utime de to ase ewo Sompa 106.5 Accra eno e Facebook a Forestry Commission womo ana aka wo ho abomu a womo na etakura de district officer wono mo wo atoyemantemu womo aye adwuma bi ewo Subiri River no NFA Forest Reserve no ewo atoyemantemu ne nyina ne se womo de sra dom na boafem sade be na womo ehyehyehye ntokrom na womo di nsamone etwa woman yenua nka be ma ya hoden ane eho ade na ebi mo nso ada ne galamsefo a womo nso wo mu a womo tu forma gudie na obo ade ede adomo ye de ahunta asase ase se da nkwa ma bi ya ho kire ya yakwa akwafa no na womo asase sabre womo bone asase di dwane kura no womo uchesi ne je na enomo na empenimfo de ode bra Facebook no so ana hwebi o TV no so hwemfoni a edi atwaguo ane emu koma hodo esis wo kwaye mfimfini pa o ewo Subiri River Forest Reserve ye wato ye mantamu enti we takura de district office no
ɛne Western Regional Forestry Commission office no ɛna wɔn ka wɔn tiri pam ho a wɔn kɔkɔyɛ saa adwuma no ɛne nneɛma deɛ wɔn sesa bi papa a ɛdɔm no ɛte sɛ wɔn mo baa wɔsra adoa hɔ nyawa ɛde wɔn tiri ɛdɔ mu ɛwɔ kwaeɛ no mu wei nyinaa akyi no wɔn kyerɛ sɛ excavator wɔn hunu baako ya ɔwɔ kwaeɛ no mfimfini ebio pump action ganye ɛno nso akɛseɛ maako nan ɛno nso wɔn tumi ɛnsa ɛkae nanso ne nyinaa mu no wɔn mo gu so a wɔn se sɛ wɔn mo ɛwɔ galamsey ho sɛ ɛnya adeɛ a wɔn bɛ tie deɛ mpanimfoɔ ɛka na wɔn mo gyae ama nsase no ada hɔ ahome na agudie na nka edwane no asan ba abɛda baabi a na ɛda na danko ama bi a yɛtumi akɔ akɔfa deɛ yɛyɛ hu yie no wɔn yɛ sɛ still a wɔn bɛkyɛ si na wɔn nso mpene ɛma onya haban koraa ɛnte nwie abusua wɔman Ghana ya ɛda hɔ yi no ɛne sɛ nkura ahodoɔ ɛwom nkurotam ahodoɔ ɛwom mantan ne nyinaa wɔ hyeɛ no saa da na ɔman no nso ɛne aman ahodoɔ nso ɛwɔ hyeɛ na ano yi ɛnkyɛ koraa na Ghanafoɔ bi kɔ Burkina Faso apa vote asɛm na meka wɔn kɔ akɔfa tomakese ɛde aba teta hɔ adɔyɛfoɔ bi kɔhyia wɔn kwan mu yi na saa hyeɛ no ɛna mpanimfoɔ a wɔn na ɛwɔ Ghana Boundary Commission wɔn ka wɔn ho bɔ mu sɛ wɔn bɛfa ahyɛ no so na wɔn asrasra yɛahyɛ no nyina da ahwɛ sɛ deɛ teɛ pila na wɔn mu sisiiɛ no wɔɔro na wɔn totoeɛ no ɛda so wɔ hɔ anaasɛ sɛ nɛteɛ wɔbɛsɛ nkurakyɛse bi no mu awura mu ɛde container atetare ho anaa o wɔn kɔɛ no deɛ wɔn hunu haw paa na wɔn kyɛ sɛ pilas na wɔn sisie wɔ bandiri no koraa no kuroma na ɛwɔ mu no pii ne wɔn kasa wɔn ani abere sɛ mpanimfoɔ mmerɛm na sɛdeɛ ebi tumi di abɔnefo sɛm paa wɔ ɔman bi so a na wɔdi ne mmirika tɛntɛn ne mogya hyɛ ne pata biribiri abɔ apiri wɔn so ɛne ɛho adeɛ a edu baabi a sɛdeɛ nkae sɛ mmara no yɛ paa no pila no kura esi hɔ a wɔn de yɛ hyɛ no bi mu so koraa katakata na mfoni a na wɔn di atwaguo bere a wɔn fa so efiri atɔɛ mantam ɛhyɛ no a bobɔ mu a ɛbɛfa bono hɔ ɛkɔ Kofi Badu kurom asɛm ɛna mekan dɔma ɛfa hɔ a kɔfa sampa hyɛ so a kɔ wɔsɛe kwadwo kurom mu ɛne bobɔ hɔ akɔfa Kwame sɛ kurom hɔ nyinaa wɔn ne nam hɔ ya wɔn kɔ na Major General Anthony Ntem ɛkyɛ sɛ no kwasɛm ni deɛ ɛkɔ so wɔ yɛahyɛ no so deɛ hwɛ aha bra Facebook no so na deɛ bɛhwɛ bi ebi ni o pila ne bi ni Ghana ne man foforɔ hyɛm nti ɛba ne sɛ yɛne Cote d'Ivoire hyɛm no ɛhɔ na take kitikiti bi esie ya wɔn ayɛ pila bi hɔ a abuo no na sɛnkawo a wo prɔto koraa no wato a na wosi pila ɛwɔ no wo yɔnko hyɛ mu a wo de bɛhwɛ pila wei ɛno ɛyɛ deɛ ɛkɔ soɔ nti ɛnam saa yɛ so ma mpanimfoɔ akasa ho wɔn de ho report nyinaa ɛde aba ya mekan na ɔpɔ nkyekyeku na wɔwɔ hɔ a wɔfa abie nti wɔn sɛ sɛ ɔhwɛ efiri gono kurom ɛkɔ Kofi Badu kurom Kwame sɛ kurom drɔbɔ ɛkɔ Bɛtia ɛne Atuna ɛne Kwampra kurom saa hye yi a ɛno ɛho mfoni ɛna abusua ɛdi atwaguo no ɛsompa anopa no nsia kase yɛbɔ sɛmpere mu no a ɛna ɛde sommo 2074 ɛyɛ tete hɔ dodo no ɛno a na wɔn adan so ɛde aba nnɛ sɛ yɛnonom na afei nya ahoɔden ɛma yɛ honamdua no na atumi ako atia nyarewa ɛsiane sɛ yɛte mpoano deɛ yɛte anwam yɛne nyarewa no ne nam ɛtetare haba so HIV koraa na ɛwɔ so a 2074 no wode anom bi ebia na ennuro no a wɔn no koraa wɔn nsa nyankan bi sɛ ɛbɛyɛ na betumi atena se edi nkyɛnkyɛn no 2074 ɛbɛbɔ apapa wo no wɔ kidney how dialysis so na ɛpɛ sɛ yɛde wotoɔ na nso taku mmɔtoro so ka ho kɔtɔ sɛ 2074 ɛbɛyɛ ɔmo adwuma yie na deɛ yɛfrɛ no chronic disease yareɛ no yɛko ɛnkɔ ɛwa no ɛyɛ koankorɔ 2074 ɛbɛko na manakɔ asthma yabodin sɛ ebi wɔ so obɔwio ana edu baabi asɛ wapɔ so yɛ ɔya
Oba bi no mo honhoro uhia 2074 anopei Okanshi drug lane enyena Aston Kolinak ho asantemantemu ba bia okwa onse ka bi okutayemu na kase no eba wakwamu na abusua erekanan na ne nsa so ensemi ba enti emfimfini mantemu ene yewura eye twifu akutu ase ada akutu ase eho ne yekọ ewo twifu atemokwa mense ne mu nana kwadwo botwe anasa nana kwadwo botwe ya odikan wono ne oyempopra a wo mpotem ho wokoto asra ban se no kwasem ni ensu papa adehye numbie ewo manyi mu no wo mu ni binom eno achi akyerɛkyerɛfoɔ papa wo mo asua early childhood education ankasa wo mbetimi atete mofra atete wo mo yie edo wo mo duru pempenso a wo mbehu wo mo nifa firi wo benkum mu wo ne bi enti adawroma aban hu no mobo afe adesua papa ene akade a yedesua de eno nso wonne enti wo srada aban no wo ensemo a nana botwe wode eto yensa ntwerofo enimbra na erika na wo ho wode yenti bi mra kutase ya hawo de yen fisam ye school oha yakomi yen teachers nti teachers besia ni yetwa woka nti yaro men na bofunu dure yakeke yansa ni de teachers ne ka yaka champion do moboye wo yabeji be wo utwala na be yakoma odi eyin bogu ya hon ko be tin bogu ya hon na semi de yaye nfi sunu so yaro men yakeke yansa de yakafa afiri wo Kepos 270 million. Yetu yako this year the subca for impa mobayani. Nemo MP bondi first no ba o ne mami wo ne papa wo afi ne papa ne mami ya waba. Iso mwaye afi bia ne ye awem ne ato abaman. Nti ye de to anyin na mfi wabobwa ye de mokwa no ro. Eno nana wono ene wo empotam ho Chifu SOMPA FM ene kasa yi afi adehye a wono nso ene tikurunum ede wakonsem America nan yes sem oman na nkasa akafa ka ikrepos we botunsu amaye say yes se wo ka no botun ko je ya ye ka tutuma ye ko pepe ahaba sa 300 million ko kitwa ya to aba boni e na wai wo me kutasi yesu from boni brada baje saboni ne mada na da chi hen beto nsa from kutasi ya kotodwa gu fam ye pa ocho da chi hen hwe nyi wo bi mo mo wo ensu sam ho teachers a ye nyibi ya so awofo na ye san so ye pemegwe wo ze fi akeji funpa ya sra teachers nda o boyen so SOMPA egompo munyi bitinado ana aba mba teachers pa na ye bla afisu yensu enyinsu wo kroimu ai se ko be fofo na yakatensu abo no nti edu abato da wo hunde ye ka Ghana form wode abato people no be chare nto aba na edu teachers nsu da wo yiye fim ye sre Ghana ba ye tatu fu yasu yaka Ghana fu wo nto mo boyen oh we chifu akutu asefo a wo mu na eso kire aban se edu abato de a ballot papers no mo de atoa won na mu chensuo enam drobe mu a monkae won ye kyerefo eni school adan a akutu ase ye ho monkae won PTA chairman Kofi Penton so e de bito so na ye ha kese ba ko pa ye teacher for sem gejire se no fi ho de a ye ho betan kakra e bra no hu fi ho de ye ho kyere ye pa se nte se oman a ye te dem ya ye tue ye teacher for ka de ma ya de akọ director ho ya akọ council mp o se teacher for no bi ma je se ya de po ye ho mo de ye ma friend nti va de atua ma be abata na ko PTA meeting kwa na ye ntokwa nti se ye PTA meeting kwa wo ma ye be dan o ka nti wo mebi afi aban na da ro ma de school feeding abaye ha nanka le boye ahyesin nanka ye say reporter wadi abrem de koyi my friend gran keten ebi ugram bo nyebi nanso ye be na ye bi sama men so ma so wadi manana de resre saban otienka no he mo gbara ye o masra ye o mo he sa me mani na to man ma ye bre ye ho kire too much oh on the too much akura aka ho yewra Kofi Penton no wono na PTA chairman ewo akutu ase school no mo ho ene akwankyere tiawa uhia na nakwaje si company limited e ko baje system premo wono adanse hu ne ma no ne papa no no woton na abasobode sontie steel for de ma no na wono me esi adan contractor for e de ma no
na fie wurafoɔ ɛbɔ na ba so na wɔn mo a edipa ɛwɔ adansie mu wɔn mo so bɔ mpaeɛ ma no ɛne nti ne nkorabata sɛ wɔ biebie ne ayɛsɛ mframa wɔn ayi mu baabiara wɔ hɔ nti efiri nkran ɛkɔka kumase sunwane anaasɛ woka he afo baabiara atɔɛ mantamu atifi anaasɛ anaafo wonsa bɛka na danse hu nneɛma deɛ ade hyɛ aseɛ deɛ ade kɔ wie sɛ yɛ nkyɛnse penti sementi ɛyɛ ne nkyɛn ɛne nti anɔpa yi menso mekamfo ɛde ama wo 0204 355 040 na homa no ɛne ne nkasa yareɛ bi tew so anaa medimafo herbal center ya Dr. Tam da so wɔda no anɔpa yi wɔyɛafo udimafo ɛne hɔ a typhoid anaasɛ wode ɛne yɛtiri malaria ebia na yadeɛ no yɛato ne din sɛ kwankoro afi biara ɛba ka ho na kɔ medimafoɔ wɔde time bɛto so sɛ yɛ asantema mu a na akɔ abu akɔ agogo ɛhɔ ne yɛgogo yadeɛ ebia na wɔ mfimfini mantam mu anaasɛ wɔ fraw wɔti mantam mu afam anaa ebia na ɛyɛ nkran mantam a ɛne ɛwutira yɛyi yɛn nyina ɛkɔ poku asɛm ayera ɛhɔ na yadeɛ ɛyera ma ayaresaba enti diabetes anaasɛ akomayadeɛ awɔ na anwɔ kɔ na akɔgye ba no bi ɛwɔ medimafo hɔ Dr. Tam da so 0244 774 282 yafo udimafo ɛne hɔ a dan kyenkyerɛnkyɛ bi a wɔpagya si nkran ɛne adwuma pa a wɔbɔɔ hɔ no ɛsɛ sɛ wo nso kɔ na wokɔhwɛ wɔ ho ehunu sɛ yadeɛ bɛn ɛne koto pono akyi na ɛnyarewa no dodoɔ na yɛbɛfa yɛfa firi deɛ yɛdi ne deɛ yɛnom mu wobɛnom nso a yɛɛfa wɔnum ɛbɛfa wɔnum a wose ɛne kutam nsuo a ɛwohoro wose ho ansa akɔ aduan no wose bɛbobom ansa na akɔyem ɛno nti na wɔsɛ wodi usini na abɛdi ne ni a ɛduru a de bɛdi usini no Leicester company for na ayaba ya toothpaste ɛno ɛna medeɛ Yas toothbrush ɛne ne broso a ebetumi ayiyi usentam no yi a empira usen akyi nam no ɛnya de etutu ka asɛm no bia ɛrenti anopai baabi a yɛtɔn adeɛ bia provision store wura mu a no abusa sɛ opɛ Yas no na egumo ahodo wo mo odi eku anunkuro etu kaka ase ɛno yɛ Yas herbal ɛna baako nso ɛyɛ ɔtɛkyerɛma no ne wɔnum ne wɔsi akyi no nyinaa ɛyie ɛno ɛna ɛyɛ total care no ɛna baako nso yɛ ɔsi no fita yɛfrɛ no whitening enti frɛ 050 16 19 588 050 13 90 338 na ɛne wɔ mo nkasa anopai wɔm na abɔ abɔso aso yɛ mu a yɛde kaseɛ no ɛtoa wo akyirikyiri ɛne abɛnkyɛe ma memfa nkɔ asantema mu ɛhɔ na alesuru edu wɔ ɛda ales kwa meredu ɛna Ghana fobie Ghana bɔsumi yɛ mu a yɛdie no wɔm nso kasɛ ɛwɔm sɛ yɛwɔ Ghana bɔsumi mu yi no mpanimfo akamfo ama yɛn fugu no yɛ a monhyɛ Ghana ntareɛ no deɛ yɛayɛ wɔ ha yɛ kente no yɛ a momfirafira saa ntema no na momma adehye wɔ wiase nyinaa ehunu sampa yɛahofadie bɔsome mu ne yɛwɔ yi ɛno na wɔn kɔ so atu yɛn fo sɛ ne Ghana nnuane no nso yɛ ama yɛma yɛwire mfi empra he na adi tɔ empɔtɔmpɔtɔ empra he na adi bi nkese wodi bi nkyɛe ɛnkyɛkyere me ɛne nnuane no wɔn buru bi so paa na wɔn kyerɛ wɔn adwense yi ɛtɔ no yɛnkɔtɔ ma gibia mfa mɛfrafrɛm di a yɛde a yɛnwui ɛne yɛpɛ yɛtwi yɛmɛko de gyee ne ahabaa no ne ade nyinaa ka ho yɛde ayɛ tɔ no wodi a ma wonya hoɔdene paa mage spices biaa ɛnim nti ɛtɔ deɛ yɛ local food ɛtɔ deɛ ɛyɛ Ghana manto deɛ nanka mɛrecommande ama ɔman no nyinaa sɛ yɛni ɛtɔ ɔtɔ yɛ aduane a wodi a ahoɔden wɔ mu ɔmmee nso so paa aduane paa mepaakyɛw ɛyɛ abeteɛ konkonta abeteɛ wɔnya katekwan ne nkuruma paa na papa baabi ewu abeteɛ deɛ nyamie nim ɛyɛ aduane a m'ani gye ho papa wiase aduane bi enu a m'ani gye ho sɛ
kunkunta beti ntati ane de manage ho cause yana no timi ju komano na abana je tenzo amodi wumti no obi abeko bi azu nya bito yana manage ji nya bito tim pepa e de na mtedi you know ntati kama pa odi abebu apiti manfo ntobi no mu no obi bisa se o se de ntati a da bi o enchechira aburo no a ye de agu ebi o ho a ye de gu angono mumu ana se de efra ne ntontre no ebi nso o mu de gu abura ha ba mu ne ye de nkate ya hyehyem na wo mo abone sa akyekere ne nwenten abone belt na fe wo mo anoa nti ebe wie no na ayi pa ube hwane no bo se nkate ne hyehyem na adro se de wusi kyekere no no na ekoyi nti enne wunya etena ho nso kye eno eye yenuane no a ewo se ma ya adwen koso eba na sa ebeduma boa yen ama ya setena mu nso kura enema etimi epagya abusua yewuram ewo amanone na AU Secret Service Agent ana o assign edema former First Lady Joe Biden no one more report say one report no ho amfan kire Philadelphia airport no say edafia da no pabi no nwotwe aba pamu sompa brana US Secret Service Special Agent wo ye adwuma wo bre pa ewo ne nsam kwan a wo fa so ene ne di adwuma bi ne service weapon ewo Philadelphia airport brana wo so no wo protective assignment na we no net herring ena na kasa asemi ena wo che se eba wo mo ho no bambo ene eho niema bi ne wo a wo ba company mfo ho anaso wo mo edi mpanimfo achi ebo ban no amane bi ebi no mo famu a wo mo ntimi nka wo mo nsem eni pre bi ebi no mo ntimi prepra enam ebi kura mpanimfo no ho haw bi a wo mo akwakotete a eyesenka wo mo ene bre ho no na obese wo mo eboban no ehunu ho amane nanso ekokowi a de eyese emra kwan so no yede esom wo mo kura ma wo nso kra esanforo wo ho no ya na enema enkose de wo mo si ehwehwe no enti ni nyina echi on de wo ka se law enforcement no public safety partners a wo mo emma medical assistance no safoi wonom enom moa se de be na sa individuals na bra wo mu preprai enam sa airport ho de esi sa bere no ene wo mo efafuna mu ne no emra no beta wo machi ama etimi ahwe wo mo abusua eno so ni yegina na anopei no nsia bere mu kase ebo a ekwo ba jesi sempre mo wodi adanse ho ne mapapa enso ya asene efiri nkran edeko ka asase ano no ho a na 2074 tete hododo na wo ma ye na abefo kwan so ene ani ti se nsuo ne nso etu nyade wo ye kwan kurase na wa yade bi hyehye wo ho anempo wonni aduro bi anom no me kanfo amawo se no mo ansa na wakwa adwuma wo beda nso a na wasa anom bi ebebo apa yi eye wakwa ankro wawese de ebebo ano 2074 anepa wo so yemu se wonum beti na wo seno nso no ebe fitia na atimi ase a kyera mansan sompa na no achi wani so nso beti o kasa ho beti a na ejina apose papa odi twi ose ene bro so a odi twie se obesra kyerɛw bra waba wanum ana wafe ose a na ye ose fintira enti Leicester company for wo mo yas toothpaste no ene ne toothbrush no anopa me kanfo de maw wokuta yemmu ena medimafo herbal center Dr. Time da so woda no a ne nkura batai se wo to petiani asantimamu ebu akwa agogo ena no wo agogo yade a na ebinu mfiri atifi ebi firi atoi ebi firi mfimfini ebi firi nkran ene fraw oti na wo moba na watwa kwan ne bi sutia de ama yenti no wasa bebo sesen foforo kura ewo pokuase mayira
pokuya samayira enkran ha ya ohun sa ade hye ne pare pokuya samayira na sentira ɛhɔ na dodo na ɛkɔgye wɔ ma ahwɛ enti ufirifira wo ba ufirimfimfiri ba na wapaya fa hɔ a 0244 774 282 di kan kura buku ansa waduru hɔ wada ama ɛna nsɛmpa no yɛde ɛto awo afei na afidie no waso a deɛ edi akotene ya yɛde brɛ wo no bi ɛne sɛ sɛdeɛ ewiem ne nsakraeɛ esi yɔ ɛne ɛho ɛko a yɛko sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi asi ano anempo yɛbɛtena mu na yɛne no akɔ nnakra na no mpanimfoɔ so wɔ man Ghana kwan yɛfa so no ɛyara na yɛnkɔ so a na afei yɛmpem ɛmfa nkɔ yɛnim twifo akutu asefoɔ wɔn se wɔ man Ghana sɛ du sɛ yɛto aba ballot paper ba hɔ paa nanso yɛkyɛ akyerɛkyerɛfoɔ yɛkyɛ nsuo anaa sukuu adan a ebi nnuru hɔ enti mpanimfoɔ ɛmbra wɔn sraban mu sada ɛna yahyeahyea ahodoɔ a ɛwɔ man yi mu wofiri go no kurom kɔfa kofi badu kurom kwame sɛ kurom drobo bɛtia ne atu na kwampra kurom afa hɔ nyinaa no wɔn a ɛdom ɛbɔ ban ɛhwɛ yahyeahyea so Ghana Boundary Commission for wɔn akɔnante hɔ na wɔn kyerɛ pillars no is never enkoye ntwaye nti mpanimfoɔ ntie ni na wɔn mo nhwɛ nkomoyi na ɔpɔnkyekyeku afe Eric Anan Kwame Yuredumo wɔn adama ɛna ɛba awakakye St Augustine wɔn ɛna Facebook no so wɔde yɛn kɔɔ so a wonya bi hwɛ yi nya bi ɛsan kenkan koraa ka ho www.somponline.com nsɛm nyinaa yɛru ataboaten wɔpia de akɔ akɔto hɔ 93.1 ɛhɔ na wotie yɛn mfiri a ɛyɛ Sompa headquarters no ɛhwa da braka ɛhɔ na 21st clinic wɔ no Kumasi Asantema mu ɛyiko 100.9 wɔn nso gye ɛdema Asantema Kingdom hɔ a ɛma pensionia bi tie adamfopa radio France abrɛkyima mu Paris wɔn nso to ɛpeten Sompa 101.1 takwa atɔyɛ mantam mu afei 103.3 takorade atɔyɛ afam hɔ a ɛno akyi 106.1 ɛyɛ bono na pu ɛyɛ fam ahenkuro tachiman ɛna 90.7 yɛn koransa 98.9 wɔma wɔ bono ahenkuro sunyana alɛgye bi kwa na abro sanom night market hɔ ɛna topeten ya ma ebi kosi ahafo na uduru deɛ ɛkeka akoko divoa no a ɛne yɛ dɔma FM 100.7 dɔma manim ɛhɔ anso na Sompa 101.3 wɔno nso de ma ade hye no abusua triple A man AGYA APPIAH APAM DADAA ɛne media no pɛyi bɛde wasi yɛkɔ na dwumadi ahodoɔ a aka atoa wo so Munde dinam se mena foreign call. Hello papa, what about to be a new? Se me feel London, eko US. Eh na no kwad wo kura fra me goma mania. Na papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko ba sempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo ba aduma kura sre kane no a. Na wodro US won so mafo bo ndin sa na. Eh papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam dia. Obia se na kojejesi company limited. Na matese wo bi depo kasie bi e wo kaso a. E ho na wo bia koto adansi